Mama w'akwaaba, wɔfrɛ me Adwoa Sekyee, mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Abusuafo ne nkra yi a ɛbe yi ɛfiri Volta region na wɔn nsɛm a wɔka nyinaa ne sɛ aha ɔmanpanin dada John Dramani Mahama no bu wɔn sɛn? Kyerɛ sɛ NDC fo no feel sɛ Voltarians no wɔn dɔ party no nti deɛ wɔpɛ biara wɔde wɔn yɛ. Ei! Ɛne deɛ NPP ba a wɔn abɛyɛ de ama Volta region no deɛ ne 2024 ɔmanpanin dada Mahama ɔbɛkyerɛ wo sɛ na nansa yi ɔmanpanin dada Akufoɔ ne video bi nam na obi a ɔbɛnya video no bi ahwɛ biara titiriw pɛ ne NDC foɔ no ɛsɛ sɛ mo si mo ntiri ase because Volta region a ɛyɛ mo stronghold common sea defense a ɛtumi ɛsɛ nkorɔfo nneɛma nkorɔfo adan ɛku nnipa mo ɛntumi anyɛ ama wɔn mo sɔre a Ashanti region na mode mo ani asi hɔ, mo atu mo ani asi Ashanti region, NPP fo wɔn nyɛ market, wɔn nyɛ hospital, nso mo ka sɛ ekura Ashanti region. Sisi wɔn ɛtro challenge de ama mo sɛ mo nka one project a mo atumi ayɛ wɔ Ashanti region a complete ate mo nsa afi ho koraa a commission mo ntumi. Nso ndɛ yi agenda mo asɛte no esi Ashanti region na Asantefo ɛma mo ma saa agenda wei ɛnfa mo. Ɔmapanin dada Akufoɔ ne nsɛm a waba bɛka no kyerɛ sɛ whole polytechnic NPP fo na esii ho akwan. Ɔmanpanyin dada Kufuor yɛ bi, His Excellency ba mpo de ne kankan ma, Nana Addo ne kankan ma, wayɛ bebree, n'ano Sammy Gyamfi kɔtena wo nua FM edi atoro sɛ wɔba a wɔyɛ ho yɛfrɛ no sɛ inner eh town roads no ɛna Nyame nkyɛ ade, Adom FM fo nso kɔ hɔ, sɛ UTV wɔn kɔ hɔ kɔ yɛ interview na wɔn sɛ wɔn akwan nyɛ na mmom His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo abɛyɛ nti wɔn da no ase. Nti na NDC foɔ no mo ɛdɛn na mo gye? Mo stronghold mo ntumi ndevelop hɔ ɛna mo atu faa afiri Volta region abɛsi Ashanti region mo ma no yɛ aso nkwa didi. Asantefo mo yɛ steady. Tɛn na yɛntie nsɛm a Volta region foɔ ɛde ato dwa. Nsɛm akɛseɛ akɛseɛ wɔ NDC mu. Mpanimfoɔ ne Voltarians bebree asɛ yɛdɔ party no dodo nti yɛntumi nka nokorɛ nkyerɛ Bra Mahama. Ɛna wafa yɛ for granted na ɔde yɛn nam saa. Wafa mo for granted. Eti yɛkɔ akɔto aba ma no bio. Me deɛ menyɛ o. Me ne mmeranteɛ ɛwɔ yɛ kuro mu kasa. I'm telling you. Ekuro bɛn? Aberakpa. Jalele Aberakpa. Me areas no deɛ ah asɛm bɛn na waka no. Yɛnto aba ma John Mahama bio na ɔmfa yɛ for granted. Na nanu yɛsi yɛsi stadium wɔ hɔ mahu. Traffic light na ebi nni ho na sɛ kɔ ho na kɔyɛ sɛnea ho teɛ. Ɛhɔ na mefa kɔ me kurom. Masa, mom yɛnwene Ghana ho kane o. Na John Mahama ɛnyɛ adeɛ a ɔyɛ ready sɛ ɔpɛ sɛ ɔdi president. Ɛyɛ me sɛ ne sika no so ate kakra na ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ wei. Ɛnyɛ yɛn ho na ɔdwene. Na nka ɔdwene Ghana ho a, nka ɛsɛ sɛ ɔdwene Anwonafoɔ ho kan. Ɔnwene Akan, Anwonafoɔ. Sɛnea NDC, NPP foɔ dwene Twifoɔ ho, Asantefoɔ ho no, anka ɛsɛ sɛ ɔdwene, ɔdwene paa, ɔdwene Ayigbefoɔ. Sɛnea yɛsi boa NDC, eh, NDC foɔ nkora bi a wɔn nim sɛ yɛdu Volta region a, Volta region foɔ deɛ ɛbɛgye, but John Mahama ɛyɛ adeɛ a ɔyɛ ready. Ɔmmoa yɛn. Yɛ de ɔde ahunafo yɛ den ahunani. Mi kɔ kɔ akɔ mi wɔ ɔde ahunani yɛ den. Na sɛ wokura deɛ wo nti sin regye wo nti ɔna ɛdeɛ. Hina na ka kyerɛ mi mi fi abɛda akpa o. Asɛm bɛn na ɔka no ɔde yɛ yɛ den. Wo deɛ egbe. Anya mɛka egbe no sure me. Me sɛ egbe saa dɛ me ahunani. Ɛdeɛ nti na ɛdeɛ nti na wo se. Na twi yɛ a meka ho sɛ me tutu ban ne. Ɛdeɛ nti na sɛ wɔn pa ahunafo asɛm. Adwuma a John Mahama John Mahama wanyɛ bi wɔ Yɛn na party ni yɛ yɛ dea. NDC. Yes. Ɛna wɔn pɛ mu asɛm. Ɛna ɔpɛ running mate edi edi busu afe na ɔntumi yɛ running mate because yɛn ka kyerɛ nso ɔma yɛn yɛ running mate ni bi na ɔni hɔ a yɛn nso yɛ di president ni bi nanu wote asɛm a ato ahɔ ɛka yɛ wɔsi John Mahama wu a gyina na opoku agyima na ebedi president wura fi. Ɛsɛ wogye di sɛ obewu ana? Ɛnyɛ wu. Bomokyikyi fi su ase bɛka kyerɛ sɛ ɔkyekye awu a, wo wo nyi. Wopɛ sɛ ɔka kyerɛ sɛ. Ɔkwan bɛn na ɛnam so a. Wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ. Wɔn no wɔn mmienu no wɔn yɛ akorafo o. Ɔkwan wuru sɛ ato ahɔ yɛ na ɛde John Mahama bɛdi president. Ɔkwan ɔfa so wuyɛ na ɛfɛ. Ɛnɛ woyɛ president wasan akɔfa mpantini so ɔnyɛ running mate. Ɔno deɛ ɔagyi mi. John Mahama ɔda ɔnda yie. Wohu nneɛma a na wɔn ayɛ wɔ hɔ. Wohwɛ kwan a yɛayɛ from Asin Fosu all the way to Asin North. Saa nneɛma no, ɛnka ne mmere bi no, na mekɔ. Saa kwan no na mekɔ kaa ho asɛm na ɛho asɛm bebree because mekɔ hɔ abere a na wɔn nyɛ saa kwan no. Na sɛnea na ɛhɔ teɛ paa na mekɔ mekɔ hu kwan a ɛyɛ abɛn ayɛ yi na ɛnyɛ asɛm ketewa. Na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Me mekɔ hɔ anadwo na M'ani teeɛ a mehuuiɛ no, na mefii sɛ, ah, ɛnyɛ Asenfo so na menam no. Because na mehu sɛ kuro no mu na moadu no. Nyankopɔn nkyɛ adeɛ, ɛyɛ Agenda 111. Yɛn nso yɛanya bi a ɛno nso gu so a ɛrekɔ so. Factories no, yɛn nso yɛanya bi a ɛno nso gu so a ɛrekɔ so. Nti Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne Doctor Muhammadu Bawumia, wɔn ne Central Region foɔ adi no yie papaapa. Dawuro. Na eyi the next election no, wohwɛ a, sisi a mokita sɛn? Four seat, NPP wɔ four. Wohwɛ candidate a party no ayi no a, yɛbɛtumi agye more seat? Seat no yɛbɛgye bi. Yɛbɛgye seat no bi. Wohwɛ baabi a me mefiri ba, me kɛyi a yɛwura Asamoah Atamere deɛ, sɛbi afiri fa yɛ ɛbɛtumi ayɛ mampɔnfoɔ ani. Afei yɛbɛsi no. I see. Yɛbɛsi no. Wohwɛ ɛyɛ Cape Coast North a, baabi a yɛwura Horace Ɛkɔ Wusi ɛkɔ no, ɛdanseɛ di ɛda adi pefee sɛ yɛbɛgye saa seat no. Yɛwɔ mmeammea bebree a yɛbɛgye seat, na ɛnyɛ seat ne gyeɛ nko ara na dawuro. Yɛma nkɔfoɔ nte aseɛ sɛ wo a wokɔ koraa yɛ safe seat no, apart from sɛ wo maintain ne seat no, ɛsɛ wo make sure sɛ ɛyɛ vote a Nana Dankwa, Dr Muhammadu Bawumia ebenya, ɛne party ni benya, ɛne wankasa obenya no, ɛsɛ sɛ ɛkɔ soro na NDC deɛ no ɛba fam. Nti deɛ ɔno bɛpɛ seat agye no, asodie da ne so sɛ ɔbɛyɛ adwumaden a ɔde bɛgye seat. Deɛ ɔno wɔ seat a ɛyɛ safe a ɛyɛ possible sɛ ɔbɛsan amaintain seat no, wo nso asodie da wo so sɛ ɛsɛ woyɛ adwuma na mpo vote a wonya ne dada no, wokɔ so na wotrem na wonya more vote. Nti afei attitude a yɛde bɛkɔ election no, na mɛpɛ sɛ nka the entire country, yɛn nyinaa yɛbɛ adopt saa attitude wei bi. Sɛ wokɔ baabi te sɛ Asante mantam a seat ne dodoɔ no yɛyɛ dea no a, ɛsɛ sɛ yɛ make sure sɛ yɛbɛ up yɛ game na ɛbɛkɔ so. Deɛ nti a meka saa asɛm wei, sɛ obi a onim Atwoma Mponua, sɛ wohwɛ dynamics no a, for some time now, every year bia ne yɛlose bɛyɛ 3000 vote. Gap a na ɛda hɔ a na ɛso no, me ne wo kasa yi, ɛyɛ bɛyɛ less than 3000 na yɛ yɛne NDC foɔ ɛyɛ difference ɛwɔ hɔ. Nti to me, baabi a mete no, it's not about candidate a wɔn ayi ne sisi ano sɛ ɔkɔ akɔgye ɔ maintain seat ne de ama NPP kɛkɛ o. Ɛsɛ sɛ o make sure sɛ ɔbɛyɛ adwumaden na wa widen gap no, na sɛ ɛkyina bi obi foforɔ ba a, ama amɛyɛ den ɛde ama no. Nti wei ni attitude a ɛsɛ sɛ 2024 elections na ɛyɛ kɔ no, yɛde ewura ɛyɛ election nim. O widen gap ɛde ama ɛyɛ o presidential candidate, o widen gap no ɛde ama wɔn ankasa nso o election na ɔkɔ no. So it's not just about winning the seat, ɛsɛ sɛ adwumaden ɛkɔ so. Nti wei ɛbɛkyerɛ sɛ ɔnyɛ ɛnyɛ adeɛ ɛsɛ sɛ obiara ɛrelax ɛwɔ election na yɛba abɛkɔ no. Okay, alright. Nti abusua, yɛne Prof ɛna edi nkɔmɔ. Prof yɛ member of the Central Regional Communication Team, Movement in the Morning, Wuntumi Radio 95.9, Movement TV. Mudua koko wɔ Central Region? Edua bi wɔ Central Region, na me ankasa de, me fi Western North. Western North, okay. So deɛ koko no deɛ, hɔ deɛ sɛ ɛyɛ cocoa headquarters. Cocoa prices aba na propaganda bebree wɔ ho. West adi kakra mi, yɛnhwɛ prices na aba no, ɛyɛ nea yɛde ma akuafo ano anaasɛ aban sisi akuafo? Dawuro, ma menka sɛ asisi sɛm bia ɛnni baabia, because me saa ntomu yi a aba yi, ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ me nwanwa. Na yɛfiri baabi ne yɛba bɛdu baabi a Baabi ɛnɛ aduru yi. Yɛba bɛdu yi, wohwɛ ɛyɛ 2017, ɛberɛ a Nana Dankwa Akufo Addo ɛbɛdii akonnwa no, na season no yɛ 2016 2017 season. NDC foɔ kɔyɛɛ syndication ɛnya 1.8 billion. 3 months a ɔmo too aba no wieɛ na ba ɛda a yɛto aba no wie a ɔmo loseeɛ no, na sika no aka 400 million. From 7 December to 7 January, na saa 400 million no na asan asa. Meanwhile, yɛtɔ cocoa 4 months, ɛyi 8 months, 12 months ne nyinaa, 8 months.